Ken Odifo Bishop Morris Idahosa ene na pamfo na one ehia no pai yo ha Odifo nyame adom ode no so abedru na ansa no beba no mpacha obeje ya homa no ne ya kire o ya kire akwan na bibia ni a wafre ofra obenye Odifo ankasa yo ha free samre kopem se nonum bebo nonum bo pepepe a ofra obenye Odifo your numbers near 0534 0534 331 299 0534 331 299 and 0534 334 063 0534 334 063 Odofo ye wo Kumase Kron pa anasa ohwe sompani edru ahomachi sei na sa wote Nigeria nwomodia na wahunu se D4 panyini Idahosa
question mark da ho ɛno na meto Ghana for asɔfoɔ for say nipa no a wo sane no a wo gina free ade no mu no sane ho beto no a agye sɛ wo answer spiritual questions ye wo ho objectives wo ho. Yes. Amen. Amen. Questions ye wo ho no e wo sɛ wo answer e wo sɛ wo nya no aka sunsum kasa. Amen. Praise God. Hallelujah. Obi ye adwuma bi wa asase bi so wonte asase no wase wɔyɛ ya no wase manya store ana wakɔtena no afɛ yɛ tɔn yɛ ntɔ ho na yɛ adwuma wɔ hɔ ensam bɛ na wɔka asase bɛ so na nipa no wɔ ensuo bɛ na da hɔ Bible say na Daniel bɔ mpae na Daniel bɔ mpae no Persia honhom why honhom Persia woni Persia Persia yɛ kuro Persia yɛ ɔman amen sania Kumasi yɛ kuro sania Accra yɛ kuro sania Takoradi yɛ kuro ɛnu nti wankasa bonsam honhom wɔ se Persia honhom na kyerɛ sɛ bonsam honhom no yɛwɔ ɔmo hwɛ Persia so SOMPA FM amen pa amen sanso na bonsam honhom no yɛwɔ ɔmo hwɛ Kumasi so sanso na nyame abɔfoɔ so yɛwɔ ɔmo hwɛ Kumasi so amen ɔmo hwɛ Asante region so amen ɛnu nti yɛwɔ minister of Asante regional minister who regional minister sapepepe na honhom tie enti wutu kwan ya transfer wo ne ya do call bogoso ho anasa obuase ho no honhom be na hweso tumi be na hweso honhom be na ekuna honhom be na eka lord to kodru no ma pa wo start adwuma wasi ha de enye ba bia me wona ye enu nkire wo se ehwo honhom nimu enti wo se samokɔ na mo sane no a ye won kɔfo a wo mo hwɛ nwan no so wo mo hwɛ afurumu no so ɔyɛ ba akopɛ nanso people will not allow you nipa ma wo kwan ye wa honhom a wo mo busa question nipa ya wo sane yare sɔfo wo de ne kɔ hen nipa ya wo pɛ adwuma ɛkɔ so yi ɛhen fa na de ne kro ti sɛ wo yɛ sɔfo na wo tie me na wo nim sunsum ano a sunsum tatere ma yɛtumi kasa sunsum ho a wo problem wo de anyina ne sɛ bɛsɛm kom Mami mahunu se sɔfo ya no kura wo ye odi ni abɔ mpaye ya bo ye nsɛm ne de ma wo ye friend prophetic entertainment the CCTV prophet amen but want to menya ho hwe yes wo hunu se wo bewu a wo bewu o hunu se bibi bato o hunu se adwuma na se ya obetumi aka from anopa A to Z na nso bibi ansi Jesus amen se woni man no ye tumi di kasa sunsum bi de ne nsaka wa asore ba ubetumi a investigate ubetumi aka mi aka bidia ene na problem beda ho ti ma hunu sa Ghana sofo no nyina bebre no aye me hunu P ana me hunu R ana me hunu I ana me hunu N ana me hunu C ana me hunu E ayade an prince bon se man akwari ye friend prince but sunsum wadi a kire no utumi ne kasa ahohuma sorry tia di pa no utumi ne kasa Uma nipa bo ensem a na nso ahohum no Yesu Kristo sesa mokɔ na mokɔsane no question mark da ho nipa wo tia me wo yade no wo hia wo bia obetumi answer spiritual questions on your behalf sunsumu ensembisabi wo betumi answer sunsumu ensembisabi amen on your behalf jina mama anya sa si ade ahoma ba akopra na kyekere wo nan a nipa no wantumi anya no a wɔkyina ye hunu sani aba wo hu ye de ahoma mienu na be kyekere wo Jesus ye hunu se wa start ko asori de ye de ahoma mienu na be ye dai be kyekere wo yes ani to bi ko asori kura fe na ni problem no ye mo afi na situation no change afi chese Satan the problem na she 5th year ade ma na ekoso a afi kura na niema jegu kura mim ko asori na me ye okay but me de me ho be do Nyankopon yes because watamfo hunu se obi pese wo sane ho Nebom sadi pa no anhunu sane yesi answer spiritual questions ya problem beba ti question mark bi ada ho ede wadwuma ho ede waware ho ede wayare ho no nyame ya adoma ahomachi yes no nsia ya amen na counsel na sase amen amen numbers no good TV no so pa chobon fa numbers no good TV no so mame aye 0534 331 299 0534 331 299 Mrs. Subium 0534 331 299 ba konso ye 0534
334 334 063 063 0534 0534 334 334 063 063. Amen. Your number said did Juma Kumasi Hani. Tibabia free babia no they also back Kumasi Chronoma Young Gate. Amen. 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 Ready to me at the end. Amen. And into a baby wa yaria wa baye. Yaria wa yare na bru nipa dwene nti ase so. Doctor se try anya yi. Okọ Ghana so for ho no ye ka kire wono mu se eyaduabo. Ahomaduabo ne yade asane yade acha omo ka hye no come straight eyaduabo. Eno na ama wo yam ne manyina asai. Eno na asai wo kidney, eno na asai wo liver. Eno nti oba kwadu nsuo no so na abosoma wo nsuo no so no. Eno won ka sunsun sam. Na wasanka asofo no kasama no enso obi antumi ankasa ama no. Eno nti ono nso se edua so de ene nka womu. Amen. Amen. Eno nti oba no tena asese ene nka dua no nku no. Yemfa sa danse no nto so. Hallelujah. Amen. Papim so otie ya wo bae. Yes, Lord. Nedi da so asa. Wo gina okura nyina. Wo tena sentena. Hallelujah. Amen. Then so Awurade honhom kasama no. Amen. Awurade honhom kasama. Amen. Se wo fie na se radio na wo hwa. Opa obetimi akọ TV so. Udu TV so to SOMPA TV. Ubehunu D4 High Spirit ya waka say. Amen. Sa ukọ Facebook SOMPA TV SOMPA radio live. Ubehunu D4 the host ya waka say. Amen. Amen pa. Amen. Yen fa sa dance ya no nto so mam. Yes, Lord. Amen. Amen. Na wasa ne nipa no yiye. Na ni da so ni ho. Na chesa wo ye no ho hwia nya yiye. Na wani Awurade tumi kasama no. Amen. Na diifo bi kasama no. Amen. Aka ni sunsum sama no. Amen. Kama no wiye no afede wo bayi na ne ho ato no. Amen. Na ne ho to no no ohunu se na ne ho fe na nso yade nti. Amen. Amen. Ya sase wo na danse no so. Sa uwe TV a hwe maami a woti hoyi ono na gina hoyi o. Amen. Amen. Na nso yade yi ya se ne yam ne manyina sai watonura manabroso wo de hwe TV no so. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Watonura manabroso ebisi yaduabo ebisi sai young woman but wababrewa by force. Jesus. Ni mojawe eni da so asa. Ghana sofo ba bia ni ho won koye. Won na ba TV so, won na ba radio so. Won na wakabrofo akase, won na wakatwi ebu mu be. Amen. Amen. Baby bia da mami afa. Oh, yes. Na so ni da so aba. Ekọ wi akire no no mu de akwa dua. Yesi duabo. Na duabo amuna ne ma no nso. Amen. Amen. Yesi duabo. Duabo no so asofo no se yentimi nka ho asem ye de yetimi hu ne nso yentumi nsa anu nti wo mo kire ne se ene sa de a wonko nsuo no so eho ana onko sane no ho wonko gye no ho. Amen. Amen. No bae na Awurade Nyankopɔn honhom kasama no ye kan sunsum sama no. Amen. Ene wona gina ho a wodi adanse no. Amen. Hwane wote woi na hwane wo gina hoi. Yes, Lord. Wo difference no. Ti yare ban na da wo so a enu nti wo hwere wo kra woni da so nyina asa wo sika nyina koyem enuro Jesus. na wonyi adifo kra ni bio. Hallelujah. Amen. Anu odene. Oh yes. Anu odene. Yes. Anu odene. Amen. So hwene ma me ye na no kwasi da oba asori a won sa na me hwene din na me se tinka wuya. Kwade sam ke yebo ni din ka se maame no a Duaboku no. Duabo ye dan eku no. Kana busuafo na me yes maame no a duaboku no. Iko ishim. Akata musa Ghana ha bibia ni ha Awurade Nyankopɔn ntumi nye. Amen. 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 Wona wohunu baabi a wasa wo de ha. Oh yes. Timfa nkɔ nante baabi enkotiatia atese wohunu na letter no anya wadwene sɛ nyame ntumi anye. Baabi. Amen. Amen. Waba ya no anche kura. Hallelujah. Amen. Difo ko sunsum mo. Ya kan sunsum sam ya kyerɛkyerɛ nneɛma mu. Ɛne wɔn na gyina hɔ yi. Difo so na gyina ne nkyɛn no. Ana sɔfo ata Solomon. Difo ata Solomon.
titi blame ta Solomon is straight. amen pa Amen. onu so na gina ne nche no Yes. amen pa Amen. praise God Hallelujah. ya ma volume ne mrade ntie kakra na mpo ma ye bi obi bibi mpo a ya kwa chire kakra ma awurade nyankopɔn ame oba ha ne case sɛnea na esitie obi ahu no wɔyare yare no na no ɔden Ampa. amen Amen. na ɛyɛ owu yare Yes. enipa kan bi abusua kan bi doctors kan bi asɔfo a yɛse wɔnkɔ da ne dua amen Amen. Oba ya wasi difo yesi mi nkɔda ne dua wa ha yesi mi nkɔda ne dua we sei me nso me nye obi ahwe na mpo ma ye bi obi bibi mpo a me pesa awurade nyankopɔn gitum sɛ me ye ne dia Yes. Amen. eye nyame na ma ye bɔne atia no Amen. enuro no nyinaa de ma no nyina da ɔde ne nyinaa bɛkyerɛ hallelujah Amen. na odifo kyerɛ no ne